Adwene. Papa. Sɛ me mpere aduasa, kanka bi kɔ kwan tenten a ɛsesa ne nkawa wɔ nkwantia. Ɛnora, wokyɛe ansa na woreba fie ha. Wokɔɔ he? Papa, na mowɔ akwankwa nua no ase gye mframa. Akwankwa nua ase ha yi ara yi? Pakyɛ. Hmm. Ne ti asoɔ biem. Wo maame abɔ wo kwaadu sɛ ɛnora wo woadidi n'atam atwi afa no so. Adɛn na ɛsɛ sɛ ɛba saa? Agyenim. Ah, Papa, adi atam deɛ, mandi maame atam. Na mmom wotwi faa no so. Ɛno deɛ nokorɛ. Adɛn na ɛsɛ sɛ ɛba saa? Agyenim. Papa, mpanyinfoɔ se sɛ nsuo kyɛ toa mu a, ɛtu hwa. Worepɛ akyerɛ sɛn? Deɛ maame yɛ no, ateteɛ a ɔde me fa mu no, na aboro so. Agyenim kasa metie. Papa, deɛ maame pɛ sɛ ɔkyerɛ nyinaa ne sɛ, aha no a maba no, ɛyɛ wo gyapadeɛ na mepɛ sɛ mebɛgye bɔ so. M'agyapadeɛ na wopɛ sɛ wobɛgye bɔ so? Wafrɛ me sɛ afuo no a mekɔ mu no a mepɛ sɛ medɔ afuo ma afuo no yɛ yie no, mepɛ sɛ megye. Gye na mebaeɛ sɛ mabɛgye nti na m'ani abere ho. Papa, na ɔka ama no aboro so. Ah! Enti nkyene da nsuo mu a woboa ma yɛatwe sɛnea ɛbɛyɛ ɛbɛwo no, me yere Akua deɛ, deɛ ɔpɛ ara ne sɛ ɔbɛmia so na afɔ na asɛe aka nsuo no mu. Hmm, saa. Hmm. Sɛbi mpere aduasa, ɔkusie, ɔde ne dua ɛte anadwo agyanan a, ɔmfa hu sɛ ɔde bɛto n'aso ho. Hmm. Ka w'akoma to yam, wate? Hmm. Yɛanya awo bɛrima yi deɛ wote asɛm so. Ha? Nti berɛ biara nya akokoduro. Wate? Yoo, sa nsuo ma me. Papa, ɔbɛ yi deɛ. Agye ni, sei ne nyinaa ka ho nti na metwee wo bɛn me no. Esiane sɛ wose akonnwa kɛseɛ da yɛ fie. Mpo man akonnwa kɛseɛ da yɛ fie a, wo sɛnea wote no brane te sɛ wo. Wotena akonnwa no so a ɛyɛ yie. Sɛbi mpɛ aduasa, Kusie mma di ne maame akyi no, na ɔretase deɛ maame no mpurupuruw a maame no de gu hɔ. Eti bere biara me ne wo kasa mema ɛbɛ no tee wo. Nea wonte aseɛ biara no bisa me na menkyerɛ wo aseɛ. Na wo nso woahyɛ aseɛ akasa sɛ ɔdehyeɛ, woate? Hmm. Nti sɛ wote sɛn? Nana, sɛ me maame ne me papa ato me nkra sɛ membra o. Me ara menim sɛ frɛ a wɔrefrɛ me yi, ɛyɛ awaresɛm ara nti na wɔrefrɛ me. Seesei koraa menhu deɛ me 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 merekɔ a merekɔ akɔka akyerɛ wɔn o. Oh, sɛ wɔfrɛ wo na wɔka awaresɛm a, nhyɛ da nyɛ adeɛ bi a ɛyɛ bɔne. Deɛ baatan papa biara hwehwɛ ne sɛ ne ba duru mpɔmpɔn so a, obi te sɛ deɛ waduru yi a, ɔbɛware. Nti ne deɛ na ɛnhyɛ da nyɛ ayɛ wie a. Na mmom deɛ akɔ akɔyɛ nie, ɔhu sɛ ɛyɛ berɛ na ɛwɔ sɛ yɛtwɛn. Menim sɛ ɛberɛ biara no, asɛm a meka kyerɛ wo nie. So ɔho, ɛɛ, maame no, ne su bi nyɛ. Nokwasɛm ni, ɛna ama metu saa anammɔn yi a metue. Na seesei no, wohu sɛ ahemfie hɔnom ayɛ hye. Kakrakakra, afei na Nana ani da fam a, mɛpɛ sɛ ɛnkyɛ biara mɛkɔ akɔse Nana sɛ mepɛ sɛ mebɛyɛ wo ho ade. Ɛyɛ nneɛma mmienu, sɛ mɛgyaa no ama no akɔ, anaasɛ ɔbɛgye mpata na maware wo aka ne ho. Ɛyɛ nneɛma mmienu. Wo deɛ megye wo di. Menim sɛ wobɛtumi anya biribi aka akyerɛ w'awofoɔ no a, wɔbɛte ase. Ɛberɛ a ɛsɛ mu no, ɛnkyɛ biara, wai, mɛba abɛgye wo awareɛ. Seesei megyina ha yi, nyini ara na merenyini. Wahu? Merenyini nkɔ m'akyi bio. Saa bere maware koraa a, sɛ me nuanom nketewa nyinaa, ebi awareware. Ɛba saa na asɛ me maka akyi. Ɛmma no nha So wo. wahu? Mpanyin se fa kɔ ntɛm yɛ korɔ no deɛ, ɛwom sɛ asansa fa adeɛ a wɔde kyerɛ, nanso wɔde kyerɛ wɔ aniberem. Ka w'akoma to yam. Ebi deɛ ba ntɛm, ɛnkɔsi hwee. Ebi deɛ ba akyire, sɛdeɛ wo deɛ ba akyire. Wo deɛ na ɛbɛyɛ kama. Wai? Ɛnyɛ sei ara daa. Ɛmma wo ho nteetee wo, ɛmma wo ho nteetee wo. Ɛnkyɛ biara, akatow ne boro na aduru wo so. Wai? Mɛhyɛ wo animuonyam ama nnipa nyinaa ahu sɛ mahyɛ wo animuonyam. Wo, w'awareɛ bɛyɛ krabɛhwɛ. Wate? Wo nuanom nyinaa bɛka sɛ nka wɔn nyaa wo a, nka wɔn pɛ. Wai nti ka wakoma to yam wai. Wai na wodeɛ bɔ mmɔden ara sɛ wobɛka biribi akyerɛ wo. Wai nti wobɛ wobɛkɔ a na ɔma so ate. Wai na mama ɔhyɛ nti adeɛ. Mate. Wo maame ne me. Asɛm a merebisa wo yi, nokorɛ wɔ mu biara no, mfa nsie me. Agya mmerɛ a mekɔeɛ no, ɛbere bɛn na papa de ɔbaa baa fie ha? Maame nti ɛno nti na w'ani ase ataataa me. Mepɛ sɛ mehu nokorɛ wɔ mu. So, ka nokorɛ fa kyerɛ me wate. Papa deɛ ɔbaa bɛn wamfa ɔbaa bi amma fie ha o. Papa ma adɛn na ade asɛm sie me? Maame. Mesrɛ wo, mfa nsie me. Ka nokorɛ fa kyerɛ me. Maame, biribi saa wɔ hɔ koraa te bi Papa atwe mpena. Wo papa atwe mpena. Maame, wo se sɛn? Wonim sɛ wo papa atwe mpena. Ah. Dabi maame. Me ne papa te fie ha no, ɔbaa bi amma fie ha da. Ɔbaa bi amma fie ha da? Dabi. Wofa w'ani hu bi? Memfa m'ani ehu bi da. Agya Pama, ɛnna na meka kyerɛ sɛ papa ɔwɔ mpena wɔ m'akyi. Maame, asɛm a woka deɛ ɛyɛ me naa. Papa, mmerɛ bi, ɛno koraa kyɛ, na ɔyɛ sɛ ɔbɛware ɔbaa foforɔ. Mekɔhuu Nana Nifa a mede too n'anim, ɔne ne kasaeɛ, na ɔse wagyae. Ɛfiri hɔ no, me nso menhuu biribiara anaasɛ ɔnkaa biribi saa ma ne mfa m'asom nti, adɛn nti na wode asɛm saa to no so? Papa, memfa asɛm nto papa so. Mese, wo papa watwe mpena wɔ m'akyi. Fa ɔbaa ka me ho. Maame, gyae su, gyae su. Adɛn nti na wokasa? Adeɛ nsa wo papa ma kwanta yera me. Maame, tie. Esu no a wosu no, mɛka no sɛ ɛho nhia. Asɛm a woka kyerɛ me no. Maame, mpakyɛw tie me ansa, ntwe m'ano nsi bɔne. Menim sɛ ansa na obi bɛsi gyinaeɛ bi no, na ɔwɔ nyinasoɔ. Nti sɛ mpo sɛ ɛte saa a, na kyerɛ sɛ paapa, woma nneɛma bi hia no wɔ fie ha. Ɛkyerɛ sɛ biribi to kyema nti a. Papa, Maame. Ɛyɛ kɔ na mekɔeɛ. Maba. Mebaeɛ, mewɔ ne nkyɛn. Ɛdeɛ mmoa bim na apɛ sɛ nka mede boa papa. Maame, ɛnyɛ ne nkyɛn a wowɔ o, sɛ me mewɔ fie a mehu bi. Srɛ na mɛsrɛ wo. Nyɛ sɛ metaa paapa akyi anaasɛ deɛ ɔyɛ no mefoa so. Mpanyinfoɔ se wotu akurafo no na wotu ɔkra nso fo. Mesrɛ wo, sesa wo nneɛma bi. Ebia paapa ɔwɔ ha, wowɔ ha o, nso asomdwie onni bi. Mɛsrɛ wo. Papa, made asɛm na woka yi. Maame. Mete fie ha yi, ahwɛ aba wo papa so. Woyɛ ɔbaa o. Wosua. Ɛba se a wonte m'ase. Daakye bi no, na abɛka sɛ deɛ na me maame fa mu no, sɛ na ɛyɛ. Maame. Woantumi anka ankyerɛ me sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, me ne wo papa bɛkasa. Asɛm a woka kyerɛɛ me no no. Maame, tie. Maame, ɛnna mereka no, me ne no bɛkasa. Nanso ɛwɔ sɛ me ne wo nso kasa. Esiane sɛ ɛyɛ mo mmienu na moreyɛ. Na menim nso sɛ, sɛ biribiara anto kyema a, Paapa ɔrenyɛ biribi saa. Enti sɛ ɔno no, mema kasa no kɔ ɔno nko ara ne hɔ a, ɔsesa koraa na sɛ wo, woansesa a, deɛ ɛbɛyɛ ara na ɛbɛyɛ. Wo deɛ, me deɛ no. Nti na me nso meka kyerɛ wo sɛ, sɛ biribi wɔ hɔ na ɛwɔ sɛ woyɛ a, yɛ na ɛmfiri hɔ. Nneɛma bi na wofoo sɛ ɛnkɔ yie wɔ wo ho a, maame mesrɛ wo sesa firi ho. Sɛ ɔpue na ɔba fie na n'ani gye a, ɔmpue abɔnten bio. Maame mɛsrɛ wo, toto nneɛma yie. Sɛ wototo nneɛma a, sɛ ɔyɛ saa mpo a, mpanyinfoɔ se kwasea na ɛnsesa n'adwene. N'adwene bɛsesa. Mesrɛ wo. Afei motwɛ sɛdeɛ wopɛ sɛ woyɛ no, woayɛ awie. Sɛ wo ho atɔ wo, woama nnipa nam po kɛseɛ wei mu rebrɛ ɛsiane sɛ yɛngu nsa mma wo nti. Woama nnipa rebrɛ wɔ po kɛseɛ mu. Sɛ wo ho atɔ wo, deɛ wohwehwɛ ara na wo nsa aka no. Mo, nea ɛkɔ so nyinaa, minim. Sɛ wɔkɔ wuram hɔ, sɛ wɔkɔ akɔgye nanaba no nkwa. Wɔnkɔhwehwɛ. Minim deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛba nyinaa. Woayɛ wo bodwi a, na nso woada wo ho sumanba. Na wokata wɔn akyi bɔ wɔn ho ban wɔ wuram hɔ. Nanso mahu mo asie. Nim nea mereyɛ paa. Hwɛ, hwɛ, firi mmeresanten a wɔabɔ wɔn ho ban ara abɛsi saa bere yi, adɛn na womfa w'ani nto na woma nanaba no ho ntɔ no? Hwɛ! Ɔdasani nyɛ nipa ani nkaeɛ. Woboa nipa a, na wadan n'akyi ama wo. Nipa ani nkaeɛ, nipa yɛ ala werɛfire. Nana no, yɛn ara na yɛbɔɔ ne kyidɔm ma no bɛtenaa akonnwa no so. Nanso ɔwieeɛ no, boni ayɛ. N'aseɛ koraa, wɔn ayɛ bi. Na ampa sɛ wɔayɛ apayɛ bi koraa ama yɛn nso yɛn ho atɔ yɛn. Wei na ɛkyerɛ sɛ onipa dasani nyɛ. Nti, deɛ meseɛ ara na meseɛ. Meyɛ deɛ me ho bɛtɔ me. Na ɔkyena bio, ayɛ nkaadum de ama ɔhene. Afei motwɛ. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛma wote aseɛ ne sɛ, nkurɔfoɔ no a wɔakɔ po kɛseɛ no mu no, yɛbɛbɔ wɔn akyi dɔm akɔpem sɛ wɔn nsa bɛka Nana ba no kra akɔ fie. Ɛnneɛ deɛ wɔbɛyɛ biara, ɛmfa me ho. Na sɛ wɔkɔ na wɔtumi ba a, ɛnyɛ m'asɛm. Wɔkɔ na wɔamma so so a, ɛnyɛ m'asɛm. Kae na hu sɛ, sɛ yɛboa wɔn nkakrankra na wɔkɔdu fie asomdwoeɛ mu na wɔgu nsa a, mɛnyɛ w'adwene sɛ wode w'ano wei reba bosom bi agu w'anum. Mereka akyerɛ wo. Kuro no, me ne wo a, hwan na ɛkita tumi wɔ mu? Enti dɛn? Wanhwɛ yie, me ne wo nse kuro no mu. Bɛkɔ baabi a yɛkɔtoo firiiɛ. Hwɛ, yɛyɛ brɛbrɛ ne yɛde wɔn kɔdu fie na wɔgu nsa na wɔbɔ ho mmusuo de wɔn ano wei de bosom bi gu w'anomu a, deɛ ɛde bɛyɛ wo no, wonnu wo ho sɛ woyɛɛ honhom bɛtena asase so. Apemɔtwɛ, wonim sɛ yɛn mmienu yɛnka wo ho a, wo tumi no ɛnni mu. Nti adɛn na da biara na wobu yɛn animtia saa? Deɛ ɛbɛka biara na woadane w'akyi ama yɛn. Ase seesei deɛ woreyɛ ama no aboro so. Hwɛ, ɛberɛ a merebɛkyekyere kuro wei, na monka me ho, so na mehwɛ me kuro dada. Nti ɛyɛ dɛn? Wogyina menim w'akyiwadeɛ, menim w'akyiwadeɛ, wonim m'akyiwadeɛ. Mɛtumi atu mo ase afiri kuro yi mu. Wayɛ din. Kasa! Dabi. Deɛ ɔbɛka biara no, saa na ɔte. Ɛno no, ɛno no nyɛ n'ayi o. Sɛ ahwɛ koraa a, wo sɛ ɔkɔtwa nto kɔsa ato nsu. Ɔba sɛ watwi afa no so koraa, ɔbɛka sɛ wabɔ no. Ei! Obetumi ayɛ saa? Hwɛ! Ɛyɛ a ɔyɛ wade a, ɛnyi ano, ɛnsoso no so. Ha? Konadu. Ei. Bɛyɛ dɛ deɛ wahu nua na wotwa mu sɛi. Na mentwa mu sɛ. Oh, wadɛn? Mayɛ wo biribi anaa? Wobisa me saa de. Woatumi aka akyerɛ wo yɔnko te sɛ me, ka kyerɛ me me sɛ sɛ nka me na meyare da hɔ a, anka wobɛtumi ahwɛ me ama mawu a, na mehu wo a na makasa wo ho. Wopɛ me yie? Konadu, Konadu, medeɛ mesrɛ wo. Agye nim gyae. Gyae. Asɛm a ɔka ɛyɛ me ya paa o. Ɛyɛ me ya papapapapa. Sɛ me yɔnko, me a anka mɛyɛ. Nanso wotumi ka kyerɛ me me sɛ, sɛ nka me na me yare da hɔ a, anka wo wonkɔ, wobɛhwɛ me ama mawu a. Sɛ ɛkyerɛ sɛ wopɛ me owuo. Hmm. Hmm. Wo deɛ mesrɛ wo fa kyɛ no. Mesrɛ wo a. Wo deɛ agorɔ a yɛdi no nti wafa n'ani bere sa no. Wei ɛyɛ agorɔ. Ah, nti wohwɛ me a mɛtumi ayɛ wo saa? Wo ara wonim sɛ kurom yɛ me yɔnko ara no, menni yɔnkoɔ biara ka ho bio. Wonim sɛ wo yɔnko ara ne me, ɛna nti wotumi kaa saa kyerɛɛ me. Ah, Ti wo yare wo yare dɔ. Woanyɛ ade. Wo yare dɔ no nti wo wu a mɛhwɛ wo sɛ wu. Woanyɛ ade. Oh ɛyɛ agorɔ a na mi di. Woanyɛ woanyɛ adeɛ. Wo deɛ manyɛ adeɛ fa kyɛ me wai fa kyɛ me. Wo deɛ wopɛ ayare da hɔ hwɛ sɛ menkɔ kwaeɛ mu ma. Menyare. Mempatu nyare na wama mapatu awu. Nka mɛkɔ akɔte aduru abɔ. Menyare. Ɛnna ɛbɛkyerɛ sɛ medɔ wo. Menyɛ. Wohwɛ me. Nti sɛ wode akyɛ no. Wo deɛ woaka a mate, mede akyɛ no. Na mmom me. Na wo eh, na yɛmmɔ nkɔmmɔ wokɔ. Ei, na de wawu na. Mewɔ fie. Wo ne me wɔ nkɔmmɔ a, brɛ fie. Agye anim. Medi kan. Ei. Na wo de asɛm bɛba o. Asɛm bɛn? Wei asɛm bɛn? Saa asɛm wei, saa asɛm wei, ɛyɛ de na efie fura no ba. Saa de mbusuani na ɔyare da hɔ no ma kɔte aduru abɛn no ana? Na wonim sɛ, wonim sɛ bagyimifoɔ na de yɛ ɔbɔ atirimɔden. Hwɛ. Wusu. Ɛda a mbɛtoo mu no, saa da na ɔsɛ nka wɔka kyerɛ no sɛ, ah, wo deɛ wate. Na wate na wonte a, ɛno ɛyi, ɛhyɛ anaasɛ ɛpam. Ɛwɔ sɛ mema no hu sɛ me menkɔ Na wankɔyare anna hɔ amma ankɔte aduru ammrɛ no. Wo woko obi ntɔkwa w'anom ɔho. Bɛsen kɔɛ na deɛ eguu so koraa wonya nsoɛ nwieɛ. Bɛsen. Menya nsoɛ sɛ meyɛ meyɛ bɛrima. Ah. Sɛ mepie sɛ wonim sɛ mekɔ asetena. Kɔ asetena. Ɛtumi ame akɔgya wo. Ah! Na nkonnwa-sɔfoɔ hwan na ne yere kɔ asetena? Nka metena akyire hɔ a wowia na nka mede wo aba fie. Dabi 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 dabi. Wode twɛn mekɔ asetena mekɔ aba. Why? Mpakyɛw, ɛdɛn na abɛdi? Sɛ yɛ paa, deɛ na ɛwɔ su. Mente wase o. Wosu dasuo, wosu anɔpa, wosu anwummerɛ. Nyame tie me. Ɛfa me bɔne kyɛ me na menyɛ nisuo no tee. Ah, wo so woayɛ adeɛ ɛnyɛ. Mɛsɛ mede akyɛ. Ɛsɛ esu yi a wosu yi, aseɛ nsɛn. Na mede akyɛ sɛ me wo yɛ kwa mpa so a womfa wo ma me. Sɛ ɔmo koraa na wayi ne nsa ato atwe me nte nisuo sɛe. Wo so yɛ kɔ mpa so a manyɛ dɛn? Mesɛ ɔmo a na wayi me nsa ato atwene. Mabere ntra. Ɛno nkyerɛ hwee. Wode ka deɛ wobɛdi na menyɛ ma wo. Deɛ mɛdi. Deɛ ɔmo bɛnoa biara wo deɛ ɔnoa biara fa bɛsi hɔ. Why? Deɛ ɔmo bɛdie biara mɛdi bi. Bɛdi biara bɛdi bi sɛn? Wura, wonyi makyɛw pa ne ntu mu. Mesrɛ wo. Asɛm ni. Mesrɛ wo. Yɛ deɛ ɔbɛn na meyɛ akyɛ. Ɛna mepa kyɛw. Adaworoma, na ɔse yɛbɛdi bia wobɛdidi a, mesrɛ me wo ba a di ma me wate, mesrɛ wo. Mate. Ma menyɛ aduane a bra wo bɛba a wonni. Mate. Wai? Na gyae su no. Gyae su no. Mpakyɛ sɛ ɔbaa bɛdidi. Ebia. Ebia. Ebia deɛ ne sɛn. Wakyia tumi ba mɛdi. Wosi ebia. Ebia meyɛ aduane a wani a na mede na meyɛ. Ɛna no mo mi papa wate. Mo mi papa wate. Akwagye adɛn? Hmm? Nyɛ biribiara. Aboagye adɛn na wo ne w'akoma reko ntɔkwa saa? Me ne wo mmienu nyinaa nim pefee sɛ wodɔ me. Nti adɛn nti na woresan apupu wo ti wɔ deɛ wobɛyɛ yi ho? Akɔnnɔbea, ɛnyɛ ɔdɔ asɛm na ɔsɛ yɛka no saa mmerɛ yi. Saa mmerɛ yi no, ahenkan nkwa ho asɛm na ɔsɛ yɛka. Ɔfa a yɛaduru nyɛ ɔdɔ asɛm koraa. Yɛmfa ɔdɔ asɛm no nto baabi. Nti wopɛ sɛ ɔka kyerɛ me sɛ wonnɔ me? Akɔnnɔbea, wowɔ bɛrima a wo ne no te. Susua ampa ara sɛ nti awɔ ha a, nka suban a woda no adi, wobɛdan saa suban adi. Kyerɛ sɛ, biribi a meyɛ biara nyɛ ɔdɔ nti na meyɛ saa adeɛ yi. Ɛyɛ ahenkan, sɛ ahenkan ho bɛtɔ no. Ɛnyɛ wo ho dɔ nti na mede yɛ nneɛma a meyɛ yi. Sɛ me ara me yɔnko ahenkan, ahenkan ho bɛtɔ no. Ahenkan nkwa. Ɛno nti na meka sɛ ɔdɔ asɛm no deɛ yɛmfa nto baabi koraa. Aboagye wotwa ntorɔ na abu w'ani prɛprɛprɛ. Ɔho. Enti wopɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ wonnɔ me biom? Yɛmfa ɔdɔ asɛm no nto baabi. Wodɔ me anaa wonnɔ me? Mennɔ wo biom. Aboagye, fa w'ani hwɛ m'ani kosua mu na ka kyerɛ me sɛ wonnɔ me biom. Akɔnnɔbea, ɛnyɛ boa a meboa wo nti na mebɛfa wo mmerɛyɛ so de aba abɛdɔ wo. Na mmom ahenkan nkwa nti na yɛwɔ ha. Sisiei no yaho wɔ w'akwan mu. Yɛkɔ sisiei na sɛ yɛahu sɛ me ne wo retu anammɔn sei a, ɛdeɛn adwene na yaho bɛdwene afa yɛn ho? Fa kɔ adwendwen mu, ɛdeɛn adwene na Yaw bɛdwen afa yɛn ho? Yaw asɛm koraa deɛ me ne wo kasa a ɛmfa mma mu. Yɛse ɔbaa a wanyem na ɛnim ne kunu. Meduru a menim asɛm a mɛmɛka akyerɛ no.